Mohu ye wo ha anopa ya ye wo Kumase na oyokohin efie na nti a ya ba Kumase ne se beye bosome ana nautwe mienu ne miansa bosome mu ni na ya bre watia eye oba hemba sante hemba edinensa ehwe ye ni so eba asa na yewura eto nsa frɛ na de hye nyina ye bae ose ye yi ye san koye edi na otwe mienu eno san frɛ se ode to ye nim officially se abrewa da ya wan sore ye ba na otwe da no aka se ye be kura abrewa enti muhu ya no pa ya ye ba na nansa ya wada no na eyi na ahyase no enti na se ayokofo e wo wura yetumi ba na ya be hwe abrewa achi kura ye nyanhyase enura ye wura mu no na kyese nyamboa ye wura betena edwamu adwada ho na yie no be hyase enti muhu ya no pa ya na ye Woraworaman ana haba Kumase Worawora ene Manhyia abakosem yare hosem kese obi a onimu abakosem no obo Worawora edin pe na nani akonachi enti wotisa Worawora pe na kyerese obi a akai wonu mo edimu abakosem no wonu mo aka ne ye ya Worawora akodi akiri saa enu nti na nana Worawora hema edu Manhyia na asa ye fomme obi a tena ha nana watena breni nana Worawora hema ni saa nana chiame na wonu mo aka bibi sana ye nso we ya me kasa me nso kura ma kai bibi abakosem a ye nananum ka kire ye no me kasa aya reho ama me ye wura tumfo nso saa na onimu Worawora abakosem enti me bedu na nani bom animu pe na ose me maame be chia me ontwa kura ma chiame enya announcement se Worawora hema aba no mechia ono owura no ankasa eto no nsa se memra so hu Worawora pe no wakai ensem bi a etwam ani na se Worawora bedu ha pe na obi ape so hu Worawora se otumfo wo fa ni mpon no ne Worawora fo ena medical kano ye wura te ho no nsem bebiri wo ho a onim enti nani bo wanimu pe na wakai biribi enti o ma wo ntwen se chiame enka se Worawora hema ana amade hie ni chiame kura nsa na obeka kura na ono to nsa efre me na da bia ye ne be hia nso asem a ye wura ka kire ye ne se ompentokwa ekwan no wa se ye na ntokwa sie pomu a ento ase wo be firi Kumase ana akontenase ana akokofu ye nua no eka ye ho no abedu ho no na enema asai enti tambia me kona nimu a na obisa no se ne kurom ho tesen se Woraworaman ehoye enti nkomo a ye di a ne se obisa ne nchi se na busuafo ho tesen ene na hia ye ne na hia kura ansana obeye ohema abrewa no wo ho no ye ne ne hia pen prenum prensa ansana obedane na chi a kire ban anopa kura me sori ye no na me dwen sembi ho ene se woni no hia asa ne amadikan aka se ni nua be ma ye wura ote kokoso e ka asomdue nsem no saa na abrewa ti anso e ka asomdue sem
sɛ wɔn pɛsɛ wɔbɛte sɛ keeka afutu sɛm ɛna ɔde ma obiara nhwɛ ne ho yie obiara mmɔ ne ho ban ɛmfiri nneɛma bɔne ho ɛde afutuo no ara na kyɛ sɛ wɔne ne hyia a ɔde ma wo enti na ɔnni hɔ yɛ na meka no anɔpɛ ma asɔre adwene nsɛm bi ho nsɛm bi a ɔtaa ka kyerɛ yɛ ma adwene ho enti ne nnɛ ɔde yɛ agya hɔ afutuo ɔde ma yɛ no wode bɔ wo berɛ a ɛbɛyɛ yɛ ama wo woamfa nso a ɔni hɔ biem na wasan atuufo ahoboa deɛ yɛayɛ bi yɛfiri ɛnaatwe da no kɔɔyɛ no yɛkyɛ aseɛ sɛ yɛboaboa yɛ ho enti nana henemaa nana sana nana gyase ɔbaa pani gyase yɛne yɛdi kan nyamboa a adwoada hwɛɛbɛi dodoɔ no ɔba yɛbɛgya aberewa akyi ɛyɛ ya ɛyɛ awerɛhoɔ nanso so saa kwantuo no ɛda hɔ ma yɛ nyinaa obiara bɛkɔ bi enti ɛyɛ wo yaa ɔno otwadi ampɔn no anagya ɔbɛkyekye yɛ werɛ sɛ ɔbɛma yɛ nsi anan mu a ɔte sɛ ɔno a enti dodoɔ no deɛ yɛhwɛ anim hwɛɛbɛi bɛduru adwoada bɔbɔ bɛyɛ nonsia nɔnson no na ɔfa kɛseɛ no afiri wurawura abɛka yɛ ho amammerɛ ne amanneɛ wɔmɛhwɛ bi na wɔkɔ a wɔnom akɔka kyerɛ akyire ma no ɛfiri sɛ mmɔfra aba mpɛ adesua waba manhyia a wabɛhu biribi a wokɔbɔ amanneɛ no so gyae no yɛmpɛ adesua enti wei no nananom adaworo ma yɛaboaboa yɛ ho sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no titiri wɔnom na nam kurom aberewa yɛdeɛ yɛkɔ a ne yɛakɔhyɛ yɛ afie yɛmpie agye wo mu ana gye obi abɛka biribi akyerɛ enti yɛpɛ sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no ba ka yɛn kokora na nka nnura no a yɛkɔɔ yɛ maame ɔhema afie a amammerɛ ne amane a wɔreyɛ no ɛne nnwom a wɔreto no na nka yɛsua bi na yɛde abɔ yɛn ntoma no dɔte yie no ɛnyɛ nnɛ ɛna saa kasa no ɛbaeɛ akyɛ yɛabɛto ɛna aberewa wɔ 70 plus mebaeɛ na ɛwɔ hɔ m'ani firiiɛ no na yɛsɛ dɔte yie no nyinaa ne sɛ yɛkora na yɛde ayie no ato hɔ na yɛtoto nneɛma yi a na afa nso yɛbɛpagya ayie no ayɛ no kora enti dɔte yie no busaa me na me nso nea wɔkyerɛ m aseɛ no ɛne sɛ yɛkora amu no wie a na yɛnyɛ ayie na yɛde ato hɔ na mmerɛ pa mu no na yɛapagya ayie no ɛno ne dɔte yie mmarima no deɛ yɛ kuntunkuni saa ne teɛ nti wɔ bubi a wasi kwan so anaa wafa wo bag sɛ woba ayie no yɛabere watia na ayie no bɔ mmɔden a sɛ wobɛfa wo ntoma wotwa dansinkran a ɛyɛ ntoma tuntum wɔ soro kɔkɔɔ waseɛ na mmabaawa no deɛ wonya wo kaba fine ne utility fine a ɛno ano tuntum sɛ wokita suban bɔne bi a woba aha mmara wɔ ha o ɛnyɛ baabi a wosɔ obi ma ɔsɔ ogyaa me wosɔ wofa ha wɔse yɛ me sei manhyia mmara wɔ hɔ enti sɛ wonim sɛ wokita suban bi a ɛbɛgu nnipa anim ase a wontumi nka nhyɛ kɔsi sɛ yɛbɛwie biribia na wode wo suban akɔpɛ wo baabi atena deɛ a ɛne ɛna fa wo baag no si fie ɛmma koraa na woba na wobɛyi saa suban no adidi a aha deɛ na meka no mmara wɔ hɔ paa efie yɛ nana ɔyɔkɔhe a wanya no baabi kɔ a yɛbɔ no mmara ne sɛ DKC ne fie ne ha yɛfiri so yɛ ha kyɛ mmara a mehemaa ɛne me manhene te ase no nyinaa sɛ koraa yɛkɔ nana daako mpra fie a aha ɛne yɛbɛhyia ɛyɛ biribiara enti nana ɔyɔkɔhe a wanya no baabi kɔ ɔna agya yɛ agyapadeɛ kama sei sɛ wonya yɛ ɔyɔkɔni na wodu Kumase a woahwɛ ayɔkɔfoɔ fie wobaa kɛ
benya ba bi ada nya me pesa me de ka ho ne se ye be sere enananom ne otwedi ampon se afidie no wo mo de ba ye sere won wa wo no ma be ka yensa asomdue mu obi biara ofro ka aba ayi abrewa yi bidie ye be sere nyankopon ban bo ye nananom enhira enwowa afidie no wo ma be du asomdue mu na o kye na obi ankoka se na me ko si mesi obenten ayie na se ya akotome eno de nananom mpangu ndase. Please subscribe, like and share.